Anope no nsiano yen yabono ewo SOMPA 106.5 FM enkran na nya bo asa no abusua atoa pete bre efiri pivot ho 93.1 asantema yaje atum ehwa na ayiko so fire wode ma asantema no ene de bre o se na kwadwoje si no nsia bre mu kase ebo anope eba no na ka ejesi de ne niema papa ye de sidan no wode aso asene anope kuro ya no SOMPA kunafo ene ayisi achade a adeche bronya ye de bre wo ye wo se wo ho ba mu bie no wo kan ye ho 2020 na no eka ho anope ena ye som wo joso ede ne pano no a no wo yo ne dada ne sesei wo de dokono aba beka ho a enkwa so bonte na wo mo de no aye enti e jos hot kinke anope wo kutaye mu na nsa na ye be ndie no na num se Dr. ADWOA aten wone Dr. Kwa aten wo mo na ama ye kwan na aten ewo endpoint homeopathic clinic ho na akwa utimika se free anope nsama ye de bre wo na yasan so package na garnition kama sa SOMPA no nsia bre mu kase ebo ye birthday present ya ye de bre wo no de di mu akotene ya beti bi ene se soafo ya wo hye ehumasua ensem so de atu dwase omampani John Dramani Mahama ekwan a wode wo Mercy kasem enam so ne de ekoyie pa eno ene ebinom se DC fu akatua kura no mampani atom na yewura Eric Opoku waka asem bia fa ho dom kuma ye wo mei emra se bedwam wo so e de wo adwenkyere aba betu dwade afa abanjina ya wasie se wo mokoto wiemhyen beye makomako enan endie hia papa esanse ye wododo anka de esi ye ensi na sade be ne ye betimi di woja adi dwuma yie eno ne enim se ye odum gya dwuma kuo na bono mantemu wo mo eda no atuyemfo se sie ya recruitment ikoso yi online scam bi ikoso yebe ko mfimfin mantemu na aban na futuo akọ ede amane se abedwaku a wo mote yese wo monhye commander sugar factory ehudwumadie no ebe ya wo mungu na yakọ atifin afamo nso a Ghana Medical Association declare bi ababonten se na no de si wo Tamale Teaching Hospital say video no cover no etia wo no momra ensam ni bi eka we ni mo ho amanone de eka ho ena no peyi yesi nkonwa ye bekinkan ede amamo adwoa asare enimidin mene triple am ejapia APAM DADAA afei ensamno entremu ankasa eni Tamale South mrashe bedwani wonu kuru ya na yesoafo a wo hye ehumasua ensam so no nyamfo Haruna Idrisu de atu dwase omampani His Excellency John Dramani Mahama ekwan ode o Mercy kasam enam so no eyade se ekoye na ne leadership anase adwuma yede ahye ne nsa se wo meye o meyi mampani no wo bo adwuma no pepepe echen na akufuado kane mampanyini na wo se wo hye afimpinu ene aduru nsia 2026 akohumesike ya na nsemu ntemu Dr. Kasela Tofosin yo main photo samfo kokenkan ye ewo mei emrase bedwam yade ne manyina dadi pefe se aban ebo ne homodin yi pa na ne nsem kan ye mu no wabra no woni nsem twofo etwetwe nkomo no ene wo se sikabotene ya wo mu twaye ede ma o mei aso ye hye humasua se wo momfa enkorakora wo ho no yade na ekonanim chen se de na enipa bi eka sesei akyerkyerefo ene wo mawie sku a wo da so tifi a wo mu nya adwuma enye ensensem ahudo bebre no na free asoye ho no mo ba enkonkan nanso onunyamfo Haruna Idrisu de atu dwase wo mo a wo mo keka se aban yi na niema nkoyi na ne wo mankasa no wo man hye dantena o memu anche sanse wabra na MPP aban no eteso no enema bi a wo mtoto ne basa ye ne tantantan keka ko afentemu a NDC fo ba yi wo metimi atoto niema ama niema koyi ankasa. And without any fear of contradiction, President Mahama is managing the economy better than Nana Dankwa as president. In terms of debt management, we have demonstrated superior management of debt. If you doubt me, go to President Akufo-Addo's own speech at the Brussels conference when he said that one of his regrets is submitting Ghana to a debt exchange. We are not out of the woods of his debt exchange yet.
is diluted the value of people's earnings, is diluted the value of people's pension, and the currency is at least stable. Those of you who followed me as minority leader, I used to say epileptic fall of the city. Now the epilepsy is seasoned and is getting better. The trust is for us to sustain inflation, which is at single digit, and also not have the appetite to want to borrow, and also lead the country to what Nana Adwo Dankwa have regretted. Ene ya yekoti esesie yi eye osofo wo hye ehumusua ensem so onunyanfo Haruna Idrisu enokra na aban eba so no ene nkomode pii akoso ebi kura se DC fo akatua mempani atum be so hamu nchemu aduosia so ene akire eno na so afo hwe kwayo ho nsem ene enuane so akasa afa ho se nokra bi anim na aban a waba ne mpire nu so Yohani ye otoso mienu second John no wono nani abere se wode rule of law wo man ya mamra ne be ye adwuma pepepepe se de be na ho akontabuo ebe ko frenchem ene krogen esanse wo kan se wonni mampani da wontime njoje no ewie ye nso no ne ma ye toso mienu amafo ahunu se de ho nsamote na se wo beto akatuem se tie bia eyemra ewo se kwa badwafie wo mobobo ho ansa nti wo mo ntime mfiri wo mo pam enye bibi etesa nti sa Ghana fo bi anasa wo no mo a se bi wo pese wo sua wo no masasa ena wo mo chiachia wo mo pa ede kire adehye wo Ghana mu a nokure bi anim se wo mato akatuam Mose yato DC for akatuam 67%. Entesa obi a obetua ato DC for akatuam 67% ya wato Ghana mra. Yantro DC bi akatuam. NDC ba yantro DC bi akatuam. Na yentimi so ntum under law because DC for no ye capture mo under article 71. Under article 71 2011 Ewurama committee na yete ye no. The report ba say yem push wo mo nko special year friend award 55. Award .55. Into our no every year be about 10%. Now 2016 year for Kunyaso no net DCB 16,445. 16,445 2016. Eno so afa wo hwe wo man yi ye kwa ayo hon samso ye nuane ka ho onabo Eric Opoku na owie no wo chese projects ahodo a wo ho se ye dada no asabi wo mo agama aka nsensemu no ni nyina aba ya krado se wo be ye ho adwuma ewie no wo be chese entosi pa ni dua na ehu adwuma se do wonya de no wo mo anyokra wo hwan units ende wo sheda boy pa ende ni nyina wonom ebe ye ho adwuma sesi a tomato I produce no do wonya eye greenhouse facility na wo ho no ye 100 units a efisi ye facilities no 100 units no nya adwuma facility na ye no ye school ka ho na school no nya adwuma sesi school no me dey ama private person on a vegetable growers association president operationalize school no do wonya system ni na wo dey adwuma now you produce tomato no ho a you supply to some embassies and some hotels. Now tomato variety na you produce no you person scaling up farmers nya chom no mo yen bebresa dey person na you be supply to the malls. Honorable Eric Opoku aye o man so afo a wo hwe enuane ene kwayo honsam so Yetwa so dom kuma ye wo mai emrahye bedwam nso en wo mo ede wo nsema betu dwade afa gina ya abanye sie se wo dandan niemani na bambo ho asem etimi agina brane e wo memu ni nyina ya troye nchemo esiye na wiemuhyan a mpinimfo ahodo bi wo mo etimu ekwakodi abandwuma nam so ma nipa nwotwe wo mo hwere wo mo nkwa ya na enano ya wo mai foto samfo ekokenkan akohumasika afempinu ene adunu nsia de e wo mai emrahye bedwam no wadi tuja ya wo chiremu ese aban no edwene ho toto niema se de be ya anye bi kura presidential jet ise mienu kura no wo mbenya na afa wo manyanya ewiemuhyan ni bi nso ede ama asrafo yenya bi ede ama navy fo ene bambo adwumaku ahodo no so na timi aboa ama eniema esiye emre bi etwemu no ebiansansi bi mu a wo mbehwe no wo maye ne sa eno ena domkuma no so ede wo mode abebo so na owura abugina po kane so afo a na wo hye ensase
ensem so no na gina donkuma na nemu e de ne ensem etu dwa no se e kamekọ se kwan yi a aban yi efa so na taxpayers fo wo sika wo tototo no no enya de a ehye nkurankura ene wo manfo bi ka se na nye krom ha ya na yete na mo se yeto wiem hyen fo frank e betimi aboa mo ankasa minority no mo beka bi enti se ne wo mo de aba beto ho no mo a e ba ne sen na se moni nye de aban ne peso no so enye se wo mo nka se aban ne nto wiem hyen foforo na mom no ebo ne prices na wo mo de abeto abonte no ano odin dodo. Parliament. In the course of the debate of the 2026 budget of President John Dramani, a very important matter was raised by my modest self, generated a lot of big, and I'm sure you follow. This relates first whether or not the government of President Mahama is going to take case 2 presidential jets and 4 helicopters. And second, how to make the best decision which will serve the interest of Ghana. Ene ya yekotie ye Samuel Abu Jinapo wono kane no yesofo a wo hye ensase ensem eso na amaneboyi yensem twoni opon chichiku ena etu free mrashebedwum ebae. Ene ye free honorable opon chichiku report a wodi free mrashebedwefo efui ede to ayenya mayanko Ghana Medical Association wono mabobo ano wo mo rekrata bia ba no SOMPA 106.5 FM ye kenkan ama mansan a etie yankase nyina wono so efabie na womo se bibia hyase ya ebobo basempanimfo anhwe na womo ntwa ba anhwe ano ntem ebewie no ebeginsemu ebe te sefofo ye betenatena ho a na abeda ne kwaye ende sa krata we ekurami no Professor Dr. Enesio wono na nensa ehyase wono e president edema association no afi Dr. Richard Solomon General Secretary wonya adaje etroy ede satampo ne timo so eno wo se ubehwe a video bi enenam video nenenam wiase nyina pakase no so e cover pa Tamale Teaching Hospital the Canadian friend Tamale Central Hospital no ewie ye emabunu bi ekokoto se office fo bi so e barricade ba bi ma OPD wonu ma na e wo ho nyina titwa ya afo ana wo mo ye je ahwekura no na hubu abo wo mo wo se anyako anya no asipen ema ewi ekura no ehon nsem deja nanso se ye den ba bi ekosi ye ekiredin na we no wo mo ka e de akire se mpanimfo titru ene posi sadom no pani a woda no ententem wo hwehwe asenum sade na no papa na wo boro ne yire no wo no mahwehwe makwakoche no no wo mo wo ho bom mu nyina no wo hwehwe se wo mbetimi aso wo mo pachi ama mra ne no wo no madie na ye asua de ama afofra na se wo mo timi fa mra no ehye wo mo ansam na wo ye de wo mo pe branka wo se udi mra so na adoma aboa ama o man yetimi akyekyere ne yesane ne yiye yenko emfinfin mantemu na womo ya ahwede akuafo no womo nkabomuko Sugarcane Farmers Association en womo ekasei womo friends amtwofo nhyiamu ewo kisi eno no ewo commander edina eguafo abrem mansino emu ewo mfinfin mantemu nia womo kenyina ne se afempinu ne aduru sia akohomasika womo kokenkan ye wo man mrashebedwam no commander sugar factory no womo antibi ewo mu se saa ade we ya da ho no mo achema ekire aban ne beti interim management committee bisa wo mo mbehwe no wo mo toto ne ma sade be ya sugar factory no ebetimi aye adwuma na wo mo kire mu se free sa bre no ayete sa committee no bepem ene committee no wo mo nya hwe factory ni da so si ho akuafo no wo mo kire sa hwede no kra de se apetition wo mo de ye eno nko a ena eso ba mfa so de ma wo mo eba ne sa no a na de wo how dodo no a ena ebre wo mo ntie be ye kra sa committee na aban te ye no wo mu ngu no sanse wo mu hunu mfa so bi a ewo so okatachie nana kwaku akon wono ena eye kasamafo edema eku no woni yensantweni erika nan etwetwe nkomo the battery although you demand no you want to factory so it's a sum and the bill of way you community to the battery although we no way now the NDC government aba ne say I am seeing okaho ne so during budget ne say I am seeing one to no one for report and come on finance budget ma no question me I am seeing we tie pembo it is the year can na ne day the community sugar factory no you would obey your demand government need special initiative a could be allow wa hye is the aba we need to the battery although you demand no you okatachie nana kwaku akon wono ne kasa Emma Sugarcane Farmers Association a ewo emfinfin mantemo eno achi akuafo ni bi nso de kakra tato
ahwe no wa ha apart no wa ha ya me na adumara nti ebesre ne mpanimfo so mu twweni no ma ba go hwe ya mo sugar factory na ahwe na won ko sa nsompa asase nkanka wa bebe omra omna me de kambo da fa fa ta wa ka de ndua mo bi ahwe de da ya fa bibi biara wa aye ke ha application ko tene de ye ade ma omboa radio no ade tina ahwe wa ha to ya juma na me ye botona ahwe ye bo market ahwe won to de minti nyene sikatuma basa ofugo nko yesika enfo nhwon the best try for Mahama wa be yemi oda kwanda oba be sugar factory amanya ama edwuma ya akọmanya so na ahwe wa to ne ye bia da ahwe ya no be the best one one me edwuma ambrel wei eye kuafobia ahwede en wo mu eye ho adwuma ewo kisi eno ewo commander edina eguafo abrim mansini mu amaneboyi yensanchweni erekanan ene de bai afe abusuya ma yanko bonomantemu baabi asompa 98.9 ebutuo no na baabi a sompa 101.3 wono eho asam na making na pani a woda odunja adwumakuo na no se abadi akire ekasa de ma wo mo ADOY kwame adomako na wode afutuo bi aba ede kyese we de enkomo bia enye sabio won ma ewo bono mantem nko sabre yi a wo ma bie portal na kase recruitment ekoso ewo sra adon num no wo ho a obete se online dodo na wo mo ahuntadu akirefo na akwa hye ho ebie portals ne bie gum ya wutira nya yie wonom befa kwati kwan na wonom agye ho ne manyina na ne no wo se abamu no wo mo fa enipa kura wo adwuma mu a enhyehyɛ no nya sade ya na ebinom yo no ewo online no sa na tie na wotu yen ho fosei interior starting idea interior ne fire service police immigration prisons and ono so ahye ne dia say na no 15 Saturday omudi super pepe enti akonya nini opese oye dumja adwuma no bese obeka ye ho akonya ne na aba no links no a obetimi aye no online but so pe form no physical ne bi atoa post office Ghana Commercial Bank we betimi akotobi papa se me nkan kire timamufo ya say yenya hweye you see how ye digit ne down this almost manufacture omudi o boso dia betum no akoda enam say ye pa adwumanti bozi enyina yeguso aya hweye na wan kwa nkofa ba bia ma obi ankodu sika ni ene ye online no process ndi omo ho pa ebiem meboa obana ma na nya adwuma enti fa kakra ewo ho de minka say ni ho but for a victim too emo obi maju sika ni kosa minya no bebre no office okasa mo mu idie ma minka nchiro mi kasa ne si bono ya mi ni pani bia osoro a mi ko kase fa sreko ana sidi du bibra na mi fa nkoma no na omo a enti frame ya na maka chiro say ye ton forms no kona koto ne fa mpa bonta ye chi me tu ya nyi mi pende na mitimi ko obi eno odunja adwumakuo wo bono mantem no kasamafo abade akire edema wonom ADOY kwame adomako enkoda ne omanfo a ewo kwanya ko ena afi kwesi twikrom ne nyina no ewo aguna east mensi no emu wo mo kire mu se ekwan a galamsey eyefum agudi a yetu emfamra kwan so de abre wo monsunsunsaso no de hadwene sanse ayensu river no a na eda ho no mo a eboa mo manya ensu papa anom eno an wo de ye wo bibia sese ne nyina da ne ti onum enyeye wudi sinie ma enyeye chesa wodi ye bibia enyeye namso ama enkoda ye de wo mo kwa ya sabia nyarewa hodo bia anka ensese ebobo mo no saa nyarewa no na ebobo mo nam so mapomdin adwuma efo kora ba bekasa se de nneoma sife kono de aban anhwe no antu anamo amfa saa galamsey hu asem a ede o ha kese pa ene beba omanfo binum ekasai Pesa oja galamsey no tina se yensu ensa yankola na yesiso no dachi abamre tawgali ayesu pa na mpakase nja idale na mankasa na mjale idako we ana family mental se yuko skula misida award ministry na meda wonu sa meda sa mitimi solid point na se pipe are not flowing because of the illegal mining going around. It make the water unsafe. They use mercury for doing that illegal mine that make the water contaminated for human beings. So if you drink it, it make us ill. I am happy to be a Ghanaian, but sometimes I feel like I don't want to be a Ghanaian because of these bad things going around in this country. Enti enkwada bi enono mofra womo eti kwenya kompotem wo e waguna ismensinum ne eti wo monken ene abusua yenyina no so
na kwadwoje si no nsiabre mu kase ebo a woye fie ho adwuma na ase opese osi fie ho ensem bia ne nche na akwahya ase ne nche so na wokwa akɔwie na fe menkwaso anka wo se bronyen obedidi na ufiefo adidi a ya ka se wobi nso efie wo obuada chichiri ni wono ma wajanum ni ho enyanka ne nyisia ne emu akunafo 0598 559802 Blessed Foster Anatara Media ene edin ebeba sompa ene ne nkrabata ne se wo mu didi ama akunafo adidi na mom beka ho na hu nhira no ebi asonso 2074 eyedudo tete ho de ya na abefo so kope binom endpoint homeopathic clinic eho na akọ na yade bi hye oso a wo mu yitotwene homeopathic kwan so ma utimi ye free wo ma da manti ye na ye hutia wamra na ye ba ye bekọ akọwie Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, adan, enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ani wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obato aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time Herbal Mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA agi ejadi enkratu yi atu. Endpoint Homeopathic Clinic. Ghana hadi obi enim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na eye Endpoint Homeopathic Clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wo fa baby ena ajujuo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathic Clinic na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye Endpoint Homeopathic Clinic. Wo mo da mufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na ajujuo. Kidney problem, prostate de eye Endpoint Homeopathic Clinic. Kuma se ubehu Endpoint Homeopathic Clinic. Ewo kronoma boy here. Ena Accra hanso so de wo mo gina mu ankasa. Ewo Spinters bebre friend share signboard no. Hudru na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathic Clinic. Obi a ebe kire wo. For Endpoint ewo 0244 867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathic Clinic. Wo mo dem fu. Tontonte. Yenum nsane e fadwen. Ne fadwen ampa. Say na nim se bre bi beba ama tontina 74 opa ye ne simple T74 abeye adru. Tontina 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den. Tontina 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa anka fi na kroi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Samennom tontina 74 menya hoɔden mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoɔden ni apomuden ko a. Wokɔ pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tontina 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana sɛ obi a onya mfie dumienu. Etu phone 05016289931 and 0246073498. FDA agi adwadie nkratwe yi atom. SOMPA FM. SOMPA TV Emma Akatuapa. Enokre Emma Akatuapa pa ampa abusuan yenkɔ wie kase no. Na yekɔ a Ukraine mamu ne yekɔ wie no.
mampani a wono na da Ukraine fo ano Vladimir Zelensky akasa bio se babia ne ma keka kono wo ho se poten no watrapo emfa ho ne afutu ahodo a amai mpanimfo eka bi ebem emu asofo mpanimfo enindifo ahodo wono ma ben ebeche na atenase atu nufu nyina no enya de a wo tie de mpanimfo eka na anu yi akura wo mo nkoda ma de enche no wasa de bombu no bi atoa wo mbio drone yi ba wo mo nim se eja bloggers yi na wo mo ba be fa information anansa ntwerofo nti wo mo so sada tie ni yira se wo de bombu nom nenam ana mo so ama nipa de wo betimi aka se enkono enire ya wo wati nananom se do enu achi wo se drone be se ahana ni aduoso ana Russia fo esoma ma eba kefo mpotemu ho na baabi a wo mo anyina ma hoden na koma sikura no wo mo ato edekọ tenopel no ho a wo mo akwa akoto apeten ama sei adehye no edasum na wone de eka se amai mpanimfo nyina ete ho na wono mo hwe na wo mo so wo mo masondwe mira na nko ne de ne nsa gu ne bo na poten oguso a eto edepeten enti se CA se koba se Ukraine fo nso sa keka won ho a de beka ne se wo mo na anya de na se wi ase ne bone kan yehu age bone kire eno so ne yegina na anopai no nsia bere mu kase yebo a na nakwadwogesi company limited wo de adanse ho ne ma papa no eso yasene na jos wo mo de dokuna anopai sese tutu efiri mu trega na se de se bi no mo eto ekoton ne SOMPA FM de esakura se series no wono nso kuta yemu na mo ye no motoso ne yetime edi esan betnase ebe kase no ma wo a na ye 20 na 74 tete wodudo no a abefo kwa so ya twen emu ensuo no na state of the art technology ya ye dia ma no wo beka ye ho pen homeopathic clinic babia awo ya di twa apo a ukokogya yarehwe na awo ba prostate ho hawo wa ye mre wo mpam wo kidney ana mre bo ho hawo bia wo de kọ ama wo mo asa ya de ama ho ato eso ye mu bia sompa ekunafo achede no wono nso kan ye ho ka se momomo ema adwuma so enti se wo mo wanwa wo sikire ana se ontuma ne wontade antimi ama me ya mfa nkwa ya wo kapre ebetimi aba akosi wono ma wo achirichiri se nyame do wo mpa 0598 559 802 wakuta ye mu no ana anopai de yede som wo no ebi afi no waso afidie no ebi ene se Ghana Medical Association wo mo de krata aba se nensen emabunu bia wo mo timi bo pini waya sabia na wo mo gina dokotafo so hwe yede hyema e breko esanka bia wo mo di sante so empeninfo ntwa aba nhwe no Owura Haruna Idrisu edi atu dwase omampani John Dramani Mahama said ye wotutu omeyi enhyehyɛ ene said ye wodi oman no animu no ade a ekoyi ana soafo a wono nso na hwe kwaye ho nsam so se ebinu nso di isi akatua ban ya atom nokure bi anim donkuma ye wo mai mrasebedwem so ede wo madwenkyere aba beto so aban gina ye wasi se okoto wiemhyen foforo abusua ye ko Ukraine ema Zelensky nso kire se Putin wasan beto bomb bio enti wo campaigning for se eni wo mo buku ma wo mo ntworo fanshem eno na ye package ni nyina na nakwadwogesi company limited bo aboso so asene ma foforo no kan ho na enei ya ne yada wo bubo da to so daduo no ye de bre wo se birthday presents triple A ejapia APAM DADAA ADWOA ADWOA ASARE na ye sorry sui tip of sports no safo kantan sem no wabobo ni nyina no owia na afe ye de Ghana today abra ye be pense de obon krata hodo no emu no ye de no so ebeto so e de amao enti koso a emu afidie no enda SOMPA 106.5 FM Accra. To me,
Shenya oba eni peche mu ana dio bedachi. Nanso ubitimi abwana manenya pomodin free ni mofrase. Yamvita ye de milk papebi. Ni nutrivi aye ye nkwada ediania eye de na ahodia ewo mu no bo mofra pomodin. Anyo impeni fosweni chopa. Mawobano apomodin free ni mofrase. Yamvita gumo do bebre. Yamvita, a delicious way to grow. FDA agi edwedie yin krato ya to.